Me dofo mama ma wa kwa bana me ma wa tena sei. Enfam bright the king television so busia. Enyoma akosan edima wo bebi a owo am gidi sa oho eye nyankopan dumti. Ebusia mra so se me de oyipe futo na aposo no. Me de bed down se ne fata. Na afesu ehwe video na emu afutu sam ne so ye de aboye brade ate yekoto dwamu. Na yenso ye de ato afofrompo enso efo ebusia yenya bema bi aba bepiem ewo oyiripa na ebusia akwanti o anka wo yesi ye yi bebi a na ye de wako bebi nkrodo oso enta fako enje ni ngwase na so ebusia akwanti mu nsem enye ni nyina ena ye ka ene nyina na ye ka me ko bebi bia be fie ene me koye den ene namo abrantie bia wa bepie mu e wa hanim se na ne nsem nyina ene se otu kwan na kwento no na busue ntina okoye se okope bibia befie na so fo fie anto ata we dware abamo oye ne kase bi atso no amenne sebe we didem busia nwa yenkotie nsem a ye nua ba ma di ba se ne se fa hyase na afeso kodru eye obi manso eye Libya hono a enne we didem yi ye ba ye besanso atwa nkomotwetwe no eso Ghana hayana na mewo ana me na me bla baba akoye ya adwene se yebetu kwan nti akwantuo no mu no ya kase yebekọ Kuwait na nipa na no ye pipes no wantimi amwa yen ama na ama so nti mu na me bla abane fam no ko Libya ndokoye no be ye wanyiyam na kase me mla na hoye ana miso mi di me ye ma adwene se na ye sade amekọ nti enkoye mu ho na meboa me ho wieye na no ya konso ya de ya kan se Atakurita ani ya de koye ya botre osimo komo de Atakurita ye di flee ene fiada ya bono star bia bi come on we bia no mu di free hin na ekọ he me pa che ye di flee Ghana ha se ni ya de ko Niger Niger ho na ekọ akọfa Libya kan ne de akọ Libya nti ho na ya boa ya ho se ya koye di sim kakra ena ni ye de koye timi ko ekodu nya mele kodu na problem wo ho kakra nti ya twen ho be ye bosomi ansa na ye to aso ene ye to aso a na ye dukodu Niger ye de kodu Niger na ye to aso Nyankopan dom kakra desert yi emu nsam nyina aso hotumfo Nyankopan dawroma wo de kodu Libya asase so te kodu ye ena me blaba ne be fa me na odi me ko fie ne nkakra blabuma ne onya koduru a onya fili Ghana ha kodu Libya dia wa wini mi se anaso fili Ghana akwa kwantru mu dia ane ablabo na scanti na akọ yenti ahwa ne start se ye dwuma te ye dwuma na ye kwani mu no na afi Libya so kodu a kwata 6 months plastic dwuma na wo ho kapin Ghana fo ne plastic na yebo ana ayifo ne so musi dan ho omu ne si dan no ento musi a maselfo ene si dan Egypt ento musi dan na omu de omu nya wie ya na Ghana fo no yakwa akobo plastic te plastic ni mu no me na me bla bana ne ye adwuma kakra te kodu ba bi na ma mi hu a hoska mu no na afem ahu se wo sisimi ye adwuma na ebia ya wie no na wano abeti master pay wati master pay a film ansa no abeti top money owi ansa ne ne yebeka no wache ntebu ho yebetimi aye adwuma na wie na $1 dollar kra no na minya $100 no minya no makase me de bi san ne ofie na me yele ne me manso anya kakla nti chize bia obo ano saa oh me braba nti no se me ne wo ekwa akwantuo mu mpo de wadi nkan wo hodda nti anka webusuani meba anka waboa me na adwuma wonne eya abrante ye nyina no se wo sisi no
Yes, I will be back one if you tell Mamma. A baby back our no friend, Tama. What to me, a brand here, Juma? No, Sissino. As I do a bit or no bed sitting, dear bedding cats or no, dear free moon. Kuransa. It's can now or no, it's a film now. I can was ambitious. Mama, a year brave. Obia ne yere ne ma twa no mo atweyem se ye me kunu ne ye papa e wa akwantuo mu enche bia obeba obetwa efisia obe ye frɛ na obese ne yeska ebusua ne busua nti ne yere ne manti awo kodu Libya ho na woni we busua ne ye adwuma sei na o sisi na nti eje na abrate no ohun ne ntam afa no adwene aka se da bi dia ye die adwuma na oye no no a baby ogina na o no ogina onko nani mu ko nachi ebi ogina na no ogina ebusuafo so otwa no ene na o se o ene obegyan wogya mesi na adwuma na ko pet house adwuma ye na house no ene susu oya ja kakra na akoko edunu mu nsuo na nso ebusua enye se na ye kura na so befa no saa Wamu wo fie da kura chese omo ehonum soldiers for abawa omo bi se nkrata bi na sa nkrata na chese no na mo permit e mo de ye adwuma de tena honum na ade na o kire mu kura mpo a ti se bia ekuro no omo wo mu na and its environs asa se ye ahanum se ye akra mpo na e bia na ye fa ne se jowulu hope eno a entumi nko ye friend say Accra Central there be entumi nko ho bebi omo wona ni e be chi omo de ko ye sense omo ni pepesi bi and there na by force I will say omo ye enye sa omo de omo kosi desert no so a o na obehu e sense say Arab for na enye omo nyina na adwene nye o enye omo nyina na adwene ya papa bo obetumi akwese na obi ma so na de ya de be ye wo no obusha fokra wo munti wo nkebe wanhwe ya oti anye ya omunti wo nkebe ene na kaka aka ye yi omo na eja waka kire eye nebusheni se ono no odi nkan eye den ekwa ntanko mpa obi anko beta nche sans baby o no pese ofiri wo na mbe ekoso nti waka ya amaka tedidi mu aneja yakọ manu baby a nkrofo bi ho no ma ono so mkota so okotara wanche omusom so mu tu akọ iti enti na na omu ja omu ba ko na ono so ko ye no eye abusuani no so o maaye enti ono so tete ho no san wa China na o ma enti no onya boss fufuro ne ne kwa akoye adwuma na ebusua saa time na abrante no so e de ba no ka so se wa ba dia ono so enye obi fufuro o de no kwa akoye adwuma enti o ko ye na one akwa yeshika chese enya papa bia adwuma no so sisia na osisi no nti na abusua boss wo fra onya ani na chese omunya contract e wo dan bi ho na dan no so kwa wo high tension bi so ase asam kase abusua asam kase bi ba besi wa ha awrawo sem esi ye no abusua mayenko sansa be meyi nkonim se wo ye papa bi di age obi nkwa nanso no ekowie ne sei moma yenkohwe yesi e wo high tension asefie no ho no embra curtains po eda baby u peja to ye na ne ga jaman na hoi wo ye ne sei nchire ye ntwamfo ma pacho baby a na eda no na kire se you know ban ya wo kogina so a wo be ye adwuma no wo be ye sa adwuma no na oben na ebia na o flow so na yina akwa kwesi so na yina ma na teato enti me peja de atuye na nipa no kogina so a ma ne ntento enti mi so mu na mi peja no a me di tu ba bi na mi peja mi mu na kwa kan na me se wire ne ben yini nti wire ne ben ni nti ana po ni kwa kan ya nka edi so mi mu na chie me ti achie me no ani se mi gina ho na light papa eja ma eja pao eja na teta ente nipa na menini yadwuma no yankopon ma ni kokoduro via
na enwanwa ti se nipa no anya so opia mi o so opia mi o so ye den yo enti mi hu na me da nipa ne nsa so nipa no kra wote no se aboabo ha ya no ana no wote kuma se aboabo ha ya ana no wote ana me ne ye adwuma no ti Nyankopon ma ne kokuduro bi a odi pia me ania eno ane se mi humba me ho so na eno ase wo tiam solo wo fla me saa no wade twade sisi me mu saa entitama mani ba me ho so no me hwe ba bi a spirit e wo me mu no kra na wo me mu ne na akwa gina ane ba bi a na mbodi na nka se gina na ehu wona wa so wo ahwe wo se uhu ba bi a spirit gina na body gina ba na person tell me uhu mi huni se baabi a na mi gina na baabi a na wo pempempempem wo de twade esi me mu no na baabi a na mu gina na mitimi wu se mu wa enka nye sa ayi na nka me kra no na nka etu akwa no ti wo kra no na wo de hu ba wo ni padua ne de wa topiti kra me pacho ani ai ti de na si nti ehwo no na wo de twade abubo me mu saa na mani ba me ho so ene o me ye yi a me wuro me mpaboa na me hye Wellington boot ni bia ho na eno ne ye de ye adwuma ho ase nyina ahye me nsa no eno ne nso ahye ma yesi etum na ne ye de me to kam na ye de me call hospital te me ko ye de me call hospital me koduru ho na o mo start se o mo di sekan ketua bi ntimi nwu se no mo de ye operation no ana o mo de pan to o mo de paya na ba bia o mo de pan me nsa na baby a light na ya yi no so for page and nsa no mame pese me hu Thomas wa aha bobo nsa no mame wo de bo nti om de papa wo nsa no me de wo mo de pai me nsa no baby a yi na ya sa no so na hu no kakra nti wo mo de pai a me kase agi ya no ma hu se ho no enwuye na wo ma jai nti wo mo de papa hu sa to mu wie na me nan ni so o mu so mu na no so wo mo de papa sa nti wo mo de papa na me kase agi ya no ma jai na samile no na su kom ne ya shu bia me mitimi hu se shu gina me mu enya asem kuma shu gina me mu a mi sensuo kra mi nyansuo anom na mi nyansuo num na mo papa wie ye ho no so o de me sina hwi mu se o de me come agency ana me ti hwi ni so ho no aya lefo ayensu a esi ho ayibi na ase kan kokwa ayibi na wom mi nti o mu nsu esi ho no na mhu ya ne se me di ayimlika sam na mi busa nsuo kra mpa na o mo mame nti me hu ya sensuo ni so ana me di dahye efa nsuo no ana ne me bubo me num nsuo ni bi me num nsuo ni kakra na me hu se me ho amba me ho so kakra ana ne kakra na o mo de me koto me mpa se bi dampanum ho no na me ka se ho na ntwanse na na jonso asan de me toilet ameko nti me ka omu do mu fi omu nim se bia jonso ne nko a nti anu ani so am de pipe bi no mu di share me be mam to mu di share me be mama hwa na jonso ne de bae na private ne so makachile o mu sa ho no so ka so be ko private asi so ka aham nti me kachile ko heham nti me kachile o mu sa o mu fi mi nti ehwa na omode no mentally ahihya me na me di ya adwuma ni nyina no omode ade atete ni nyina na me da kwa me da naked nti show boy ehwa no na omode ya kan sen ayi ni bi abe bo me omti omode be bo me no omode be bo me ene ehwa na antwansi na ene me nan bia me jagu me ho ne de anya sem kuma anya sem kuma minimi se na ya me kra wu nyina ana midi jam isa nan no ene kakra na omo de meto emergency ho kra midi ho 3 weeks ho ansana na sabren electric ne chichi wo no won sanko a won sano kra won sabenkum ana me pacha me sabenkum ne me na benkum ti se nim de electrocution e ka wa ka ni afa ni padua ni nyina ede na won sa me hu se wonan bi nso ye twa ede na ka won sa na wonan me pacha mintimi hu nanka yesen ka me body ni nyina mpo na eka nanka atema akoma ne peleko nanso mintimi hu onyankopon se gena na o gemi afri me boni bi mu
mintimi hu kwan ya ofa so a wode gye emie nti me nan no ene kan ye ene me nsa no ene kan ye a me bodi ni na makoma de otumfo nyankopon de che emie a ne de anka ai ebusia mo ya papa na asemo Libya ho mu no chese omo airport yi kese yi ese yi ti na airport kutwa agisi ye bua Ghana fo ni nyina no ansana yetumi de wa ba Ghana na branche ye tumi de ne bedu Ghana ye de no kwa konfa nochi na ye kwakwa no prehwan ni san onim se ne san de nya ade ebe ye yi deda no no onim eso ne nan na nke je wo ni da so ewo nanso ebusua osi doctor ba ye obehwe ye no na chese ni da so bi eni nan ni na chese nan na sei apro chese etwase ye twa esansa onu se na libe on buti no onya kwan enko hospital mponi akase komiemia nan no so kra e de amano that time so sanko we de baga na nke hwanka at least okay na betumi agina kakra no enya ti se first no kran part ni obetumi anante so kakra no afa de we nya time ye ntumi afa number ambedru ntem ntumi afa number ambedru ntem na ne na bemme on kamfra no ba no so ni hu keni ene ba ye ati na ebisa na sembi na afa nso no ye da o makoma so mo pese ye edimo omu nyina obisai na oyi ni nya no busua mama yenkotie nsem a ye maame edi eyi ano ai ma fefe ukunu den na ye o mere o pa mi sui ade efise na mi se ko edwuma e de abem ho ade no timi da hwe mema enso ba ye no mi so da fofo no chine twitwa na ye nsa timire ho pa mi sui di areho ye pa oko efutu be na de man of Libya kwento ho oko dem Libya na mi ntin ho asem bia tine yo de so ama no koi tina wo tene nka oni mudi nkomo ba chan tina o se de na ekọ eri nka no na school fees so ibanu ko school na reference school fees ya o se mi nya botere nto ya na onya bia na odi aba na mda twia eto bia o se munye nso da obenya de na odi aba na mda twia ti amade ne bampredo do say ohra mpacho de bai pa ti sisi a oba ye twa ne nan ye twa ne nsa dan na mo ye mpacho ne bra no ma ne kakra ana afenso obi ma me force bia me de kwa chima na solo fon so abo me kakra me de e mo ben sa na sorry for the abo o am 1.5% ka me fani dwa koda sorry mpacho me call the Church of Pentecost sir Santa se pray ho mpacho uni ma da pia mpacho se uni elder pia mpacho da bi sir o ye popular pa elder me chiao hey nti sorry for ma 150 Ghana ti obesima be me o sorry o ye ndan o pepa ne ho o de ne tira wheelchair o ye dan no timi akọ ye first twa ne nan de na okoja ne nan a na oti wheelim okwa ko na oti wheelim enti obi da wo ma no to poma we di man enti se de okwa toilet na otimi egun so mo kra de ko etimi no ga etimi dwale oba akukọ mpe ne de ko ti uhwemu a kanea na wo ha ene net bia owo mu no hu ne sei kanea first na wo ha de na ye pa ne sei de ontimi nya dwuma bia otefa ko ti den ye yema na ebeboa no ipa chose ka mo hye ne nsa ne nan na otimi edi ye edo tonton no makakra ye kan yo ye ko pe bibia bedi ene me koye den ene nam ono de nani tu nebusua se ebusua benya biedi no no so asombejo no ene hwe ade atu ye brei ye twitwa ne nsane ne nan na anyeye me ne ye brei we di dem we hey ya mai hwe ni yo
San enye akwentu obia ena ese fata obia o. Obedi ebusu echi kwedi sika echi. Na so bedaji. Obaka sa ukonye ska we okoye krampo eska o save krampo na so bebia. Isi a ebusuafo ye from ye ne sister baako. Omo person ko mo boa eye abrante pa. Nanso no fa me kono. Sika ne bi ni ho ma ho ode enso. Oma ho ode nso na nsa baako pe aye kwa akoye ni nam 7,000 na ade na nan so na so doctor ni a ye ne no atwetwe nkomo owo eye orthopedic training center. In fact was say anka yes say obi sawunan twa na sawunse twa onya enchira say unya ni pebie wo did them na so no saw ba e betumi ahya artificial no de hia ne pera kudi sikasam no ene sanso omo akasam po omo sha artificial legs omo hu omo na etwitwa omo de sesa de wo kwa ho a ya na omnyim pressure show ya na yo omo sha ya na yo omo ya na so nyina yesikasam sanko wo skanko anka on genejira kwa on sister dio anka artificial ba be shebi na anka no so eye eduma sene normal human being na ne huntechi ma ebeye ebusua ma ehwenye na se etu kwem bia mama ye nye thorough research nye thorough investigation asane do esa say ya titi bebre say Arab countries bebre na no so wan kwanko share perform ye good da go share perform adwen ewo fear sabe omo de omo nim say yes nyasa sam ne ye dwen na ye dwen ayinyas ye kanya sasam no omo ye good na ansha na bewie ye no enya we nkwa bebre na akwa akwentu mu a omo ho atiche ma asane ye de omo baga na ka o de tena da na kampo ye wadwuma nke carpentry anka debe mbio na onya uwo nsa no adwuma kama ewom se ya brochiro ho mo no obi ma so no eye nsa ndwuma ye de ko so masa utumi meye we age se bia wako school ho ena office adwuma bi na nko school na u masa age se nsa ndwuma na odeko dise nsa ndwuma na odeko no de ko chese ukwa aboe wan kon so a hey yes say Ghana ya friend say edwuma eni ha Ghana edwuma ni ha nti ejina no so yakobi manso enne hwe na ewie ebi mu say no me de meka ne say wo edwuma pepe bi a wo ye na say twa okeye na say wo nsanu edwuma bi a wo ja bra sister pe Ghana ha baby ana tena wate say you baby ana ko baby say bia ayi ya friend say kuma se na oti na emmo wa ko ekure bi ase kura ebetu dajo oho bejo baby obekon so ye de be pie ehu hia se ye betutu akwani etutu akwani ye de kopa ya wo ye adwuma bi a ye wo Ghana ha moma ye nti ye nim na ye fi ye pemni akomni anyane enhwe ye hu se enya ade a nyankopɔ be hyura so amana ayam omo ho amaye nya se ne ye pena nipa o hono ma se ye bu ye nsese ye bu ne se ye nyame aye pa enyo obi ara nya ne se ne ye nua be ma ye nya yo electrocution pa to sanka so na kuma nanka ne bebi a be hu na kotu so no nyame ne da na se achia so emu ye nyame adom na se ye nua be me ye tumisha ne na ne se ya ye nya steady koshama na ye didi se senya na ne ho wo mfaso abra na ne se twetwa on saa na ne ho ebesan so aba mfaso de ama ebusuya mame emfa wo ensi hanum se asane masanso aba abeto so araho ne de aba araho na aba esuya fa bi enye efutuo eni arechecheresem efa ma ya nkase hu obi kecha plate yo krecha eni bidia hana breme ba kwan na medimu esi mema ore mfise obe like no wa share na face no wa subscribe e dia mame crown na me da ase
sɛ wogye berɛ de hwɛ ebusua ndawase a ebu